your friend Asari. Professor, Professor Kesipa. I only have a realization in country. And you man says here. Onipa bi a wawu chiri onipa bi a wawu a waye bema onipa bi a wawu waye bema sani bana wawu no osori ti yawo Jesus onipa a wawu no owu ne honhom na ne sama ye nka sa because sani bakro no asase Jesus Tio, nipa prom, wane ne ye asase, nipa na ne ye yefra na coach. Eni na me hunu, nipa ne dia koshia professor. Woni wo bisa. Woni wo bisa. Madam, nipa ne hunu. Ah, bon se mo nyame dia. Asase no a ye ne ma ho. Nipa na wade asase ne ma ho. Ukuro mu hɔ tio ukuro mu hɔ ɛna ɛde asase no ɛma na kuro mu hɔ no wɔde asase ne ma wo akɔnya mfunsuo bia wɔde abɔde bia because wopɛ sɛ wɔde yɛ adwuma tiiri yie wopɛ sɛ wɔde yɛ adwuma enti adwuma na wopɛ sɛ wɔde asase no ɛyɛ microphone bi esi so a ɛyɛ dede bia mu na wɔde asase no yɛ sɛ adwuma ɛna onipa no a asase no yɛ ne dia na wɔne ne yere yɛ wɔn dia no nipa no mawu but ɔbaa no subia no a tie ne yie o ɔbaa no a wɔne ne kunu asase no wɔsubia asɛm a wɔka no sɛ yɛkyinkyim ne nsa ade asase no deɛ ayɛ deɛ ɛde ama wo ɛnti sɛ asɛm a de yɛ ɔman dia Professor okunu no bɛyɛ no asase hello nipa ne yɛ ɔwɔ fa ɔhene yɛ ɔwɔ fa ɛna ɔde asase no no na asase no ma ne bi so te sɛ deɛ nkɔmhyɛ baa ɛyɛ obi di asa nipa no sɛdeɛ tie no asase no wɔte so na ɔnkɔkyɛɛ yɛ no ngu so asase no ɔnka ho before wɔde nyinaa wɔ so ana mekɔyɛ so nti mayɛ gbɔyi ne ɛnsɛ na ɛgya padeɛ ɔno so nyɛ saa Christ spiritual tie nti saa deɛ no de wɔ haw na ɛsiane sɛ wo no ɛmfomsoɔ bia ne hɔ nti ana ama wo ne wo yere ne wo tiri adidi mfa to wɔbaa no ɛmmerɛ bra Christ